Mechiachia Ubibiara, at Yefuamuti, as a Foyaton Dane Jesus in Charge Prayer Ministry. Now a blue kingdom of God talk show dear. Namia Hinium Pensim Modia, and I did as a for. The Prophetess Faustina Okyere, Dodo in Aban and Samane, whom now what's a whom near Massinti, and don't any abon and Samane, me whom and then we are Jebre, Netsanase, Netsi whom Samoa. Nyame nam ne di fo so e de brewo number no na e twagu ase no odofo sa wo fa number no nyame obeye nhira wo ha wo ne wa ma me no wo de beba ye di fo anim na nyame be fa no so abless o papa e na me twa ben ye honhom ma me na makoma na kwa ba ye honhom ma me ma kwa ya nua en nan so ye honhom ma na wate ne nka no ye honhom ma na wate ne nka no en na wo de honhom nsem e de e ble honhom niema eno nti ne bo ne nsam na me honhom ma me and I home, my man, I man so our more show mutio, a dear and never walk at the man. Madame was no tearful, and it will be a washerman now follow me Facebook, TikTok, social media handle, Prophetess Faustina Okyere, follow my watching, not like a page, no, Yamisha, not in any much. And I may walk our Raymond some a big problem, any pabi will be so because I don't want to be one yet. Our Ryan Bemeshia man or town will be on Warren. Baby, we are saying now, we are nam court to a good and ordering. Then because I be a crabby, whom near ma, a fight it our rake a crabby a chain, and it's none a messing good. And I have 4 more share any tearful. And I am home, Mr. and our rear, a move program, and don't see, and then our Baba Church, near my air cost home, a tea my warrior, and not in a home, mamma, I just bread. No, I bet nothing to soldier bread, and sorry, see, not fun number, not a trouble. Ebby, I will baby and now I insure. Minimum so baby and now warrior, no fun 2 and a month, no baby share your home, mamma. Yameba fanaso, our rear say, our rear jija, our rear munia maya basa, Yamena modi for you so, I dear more Juma papa, Namina Prophetess Faustina Okyere so, I may branch can see a power and teach Mago, Ebby and our program, or the phobia no one will be now or how our real program will bet to me the knuckle, and our real or how be our children. So we see a midi for a while, or the 4 and Yama Bay Yama, everyone I am coy. Kumasi akropon yama metina se yawo de bia woni nyame matena se aware mu nsem eniema ye bisi basa akontu sem yare akranko no de odu yama me ho a in fact ho adwuma de nyame de adom no papa everyone ye mfiri ho enen so yatena se ye firi ho a na ye akra branch eno so nyame di for tena se ebene de bia 9 o'clock na nyame hwe nyame ma omo ha obi da omo so amane da omo so odi ya ware mu na honhom bi age akonwa ware ni mu a odofo no tina ye twa ben nyame di for no nyame de for na de wo me nyame ma me da wase ne watiefo nyankopon hira ye ka se aware mu nsem a ye wo honhom mu nkatanimu a ebe kata nipa ware anim na start problems kakra iba enti na wo sa de bi nyame de ama wo no bo ho ban aware na wo so bo ho ban obi be ma bi aware no de na tena fie na be ma na kofo ba afofo ba so wo ware wanka so ba ba afraka no ko be wale wo wale mo ba aware na tu aso kono na wo bonsam because aware no nyame hyehye wo edutrom ma Adam ne Eve enti aware mu no bonsam fa so edi Adam ni Eve di entity mu ba oni nyankopon tem nyame de fo me ba chawo me pese me busa bia na se fo bi tie no no so na ho ase wo si aware no wo ko ware kra ese wonya bambofo bi ma na boa aware na wanya na ya ware pa no hia honhom bambo ese betoso Adam na ni Yesu Kristo wo ho ena Eve yi oba ne be ka ho no be ya miensa ade be na di confusion ba aware ni mu eye confusion ena obonsam be sete ye eto Adam ni Eve ni nyankopon tem so what you say if rade boy has you enti awale mu confusion de empa da ko se Yesu beba na je se nyame de fo aware de problem wa aware mu problem krofo ye ko
court ko ja wale ne do so sen omo wale sisi ya na je say ye honhom wade bia e wo ho free tete enti aware no saka ware a ensan mo hia honhom protection me ye honhom protection so de aware no betu anamo aba obi aware jadam obi aware sa aware no nafo akasei aware no be me to afrifie wo ba tu afrifie wo ba fa be machi be mafu wo ba echi ti saniema basa na ekoso aware no me fo me pa chon be se me gina okaka bia na tie obi tie obi di obu tie omo hweye na aware no jadam ti se de wo ka no na aware no problem no atete apansam ta so wo je ne ho anye enti nyankopon ya doma wo chena omra amasamai dobrogo no ebena na just omra mechi na just aware no any kwan sa wo ware keke ayesa wonya nyankopon difo a obetimi aboa wo aware ni mu asam na waka no wo hia onyame difo so obeboa wo no agade wo age wo aware mu nhirama wo age wo aware mu febe se be ma na nkasa ruade locate you ma wonya wo kunani mu adom se so maame se obi nyame locate wo be ma no wonya oboni wo se nyame locate na wo fia before locate wo dia ne be locate na ma obi foforo ama na tan wani enti wo chena obi antum ne ka mehia me amasamai dobrogo no benada efia down so Kumasi branch wa ware mu nsensem be metu afifi obetu adwo wo so adwo ware press wo so ware so wale ye bi ma be ma we kono aba be ba we kono aba so nante na yare wo wiase ya maame obi kura wontimi nware ye obi anyine nya 40 years wontimi nware ano so ye honhom bi na akotia honhom bi na agu ano wo spiritual marriage obu ano wo masturbation be bu ho wotwetwe ne ho wotwetwe ne ho ontimi nware twetwe ho sa be masem ne ba fom enti e ba sa akofo ba ne kro ba no nan nya nda obegyawo so wati aseti sa ne mani nya nipa edi nipa nya wabrabom enti sa ne mani nyina tumi ka ba ne nyina ye nyema nya kwama me hu tumi ne ho ahode amehwe eti wo ware sem edi nsenseme wo nim feva ba kokura ponim obema we ba kọ oba we ba kọ no kọ aware na otewo no so ntokwa be ma pie fifia wo ma we ni we ya aka we ni we nkasa ensem basa fa me numbers dey twa go screen as na ni me shia me dey the Prophetess Faustina Okyere do se honhom maame yo do fu a wotie atiefo a motie Prophetess Faustina Okyere me honhom maame eno nti na dodo nyina bone nsamna ne honhom nyuma na woje se wo ho eno na wo ka kire wo no wo ware na ye bisi basa wo su a ware ni mu wo tete eye wo se koneku enkowu nyankopon ya doma amasamai dobrogo no tutumreka na be hia no bena da ya ho maame gi akonwa wotena se aware mu problem na da wo so wo hwe nyame ma wo mo dampo nkyere mu akontu se mo hawo bibia ya ho maame ye ho adwuma enti Prophetess Faustina Okyere mesa mo ba ho no ma bebusa wo se aware no wo bu ho na nkatani mu bitimi kata nanim aye de nkatani mu ba so aware mu nkatani mu ba na be ma be ka kire wo se me hu se enyo ba me wale wu ni won se redness apie me hu so be ma me wale na se nkatanimu aba spiritual obi a won katanimu ba na ka se me hu se wo ba me wale wu se na wote me hu se be ma me wale wu na se de nkatanimu bi akata wanim ansa na sa red na pie fro ba na be ma na no ya hu ma me wasem a wakan atwema dwan ba bibi so madam fu bi aware ye ne kunu ka kire na se wo me yo nwa de ya kamele be kokoto ponche kra na ma ye se be ma won ne te e ka wetu de nkatanimu bi aba etu wonya marriage material e ma no enso no betena wo no wagyaw ebe wi aso na kofo obi won ne no aye ne ho ade enti wo wale sam ne be ma tie ntokwa sika ba no won ntokwa ne basa no tuminika ne hia me nkran masama dobro no hia me kuma se bo akwakurobon se honhom bi na aju aware aboso waju aware mu ani ji obi ade obi aboso obi aju ku na aboso be ma broken heart ti be ma ohun e me ma nya broken heart ohun esunku a be me bi nya broken heart obesu sa be na broken heart atu obi age wo yire wo ya bodam e modam bra awade be kire tum ayo ma me senka me se me man so na wale e me ma de ono na okwa bonten akwase bia me ye oba be se me pa be be ma nya broken so ye da na be ma nya broken heart amame don't go there be ma nya broken heart esu e bi be pema so ye ho are ho keke e bi se wo boba no ka wa boba no oba no se me mponyo size ne me obi de obi ato adwuma mu obi de obi akọ school e so ne wa ja no wa nam malam foso nkramofo so de nam senkosi aga wonto me ga no mra oba no betu na mu nrika de abanyame nhira no nka wono ntene no mkyerɛ me da se me pa cho me fa se me se bu se wasam ba ko be ma bi wo ho so wontime nsi wo ba pe no so ho eno so ho pa eno so wo spiritual marriage no obi wontime so ba pe wo spiritual marriage hunhuma ware yo atiefo amotie me ye honhom ma me Prophetess Faustina Okyere nyuma pente dodo nyina bone nsamna na me honhom ma me ba ko pe eno ti na na sori no enkrofo mo de mo ha wo problem mo amane ane na ma chejo mo ka se aha ye last stop odofo se won so wontime nsi wo ba pe wo die no ye honhom aware ana akata wanim a honhom aware mu niam de ye honhom ma me de se bedru nanim de ya odofo won san kokwa
nyame nam no so ebesiesie ama bibia ya kama enti wo wutie fa number no ya etwagu wase no frɛ yɛ na wonu sɛ wo hia honhom maame a wa ware na agigya no aye basa no nyame be fa Prophetess Faustina na wakyɛ so ne nyuma panti dodo nyina bɔ ne nsam na me honhom maame ba ko pɛ maame yɛ nyame difo bi a me pɛ na sɛm pa because niema nyankopɔn de ne gugu wɔde ne dwiri wɔde ne yɛ no ɛboro so dodo ɔdɔfo number no fa sɛ obi bi wasante akyema gogo Kumase Akropɔn anase ama samaya akra mpatamu ba bia to won safre no ya to yen safre no so obeba be hia Nyankopɔn edifo ene na ha ye di ebesie se Yesu ama ye be se hia da se ne makra mo baba